no Asantehene awura no danso na fumi ya oyoko piesi oyoko abusuya wonmo asenso de ne de omoka na ono jeje omo saka anye wei eya chempemhene ene abotre na abotre nti ene wo ba yi Asantehene ebuso ne yekokuruku na ensem a eni ananka esai ahenie ensem no ne finhia de onu nyensede na hemfutu che no mbo mu ase no de man se a ohene ye nyana enkiewu ensiesie ene se ne wode de enna ede to de eda ama niema konkana aye fe papa krobia yefi ampasa chi kotokohene no abo bi se wosen na wosen no ene ntakahunu wode sa no ma akwawe bisa ma wutu ane nsem mujabum na enunti no ahini atwa mentim fitwa mu asantemantem kopie mu apuye mantem etife mantem fra mantem ena afi bono emantam afeye yetwam ne ekosi utimantem yetwam ede ani ekiremu ewo kodi bu amem kopie mu onwesi broni enwesi broni krumu ama akosi broni krukro krakra sane mfige ba bepie mu asantemantem ekopie mu ewo menhia etwa ede twa mentim fi se aboa a wono sansa wo faade a wode ekire ewo ho enya asempeto Asantehene eso Asantehene eyekokoko sede aka na aboa akokose obanyini no ayekese no adoresa ade se den kra na wonte se aboa prekuda ene ne binom pese wonmo eye se ne beya won bebe nenso ya emfa oyokunini a wono wote woyini no nechi ene nanim no ahene mu eba ewiase afa na nyina ntitiri abibimema no mo ene bepie mu man ga na mo netifi na to ye ne poye ne nanafo a bia ni mu a wosensan se wono nko ade wo hin kokuruko ba akopɔ wasase so a otena akonwa a yedi sikadwa ena eye yeso kokosese ene eyini ti a eba no ntakra a ye kan wasem sa bo bi se wosen na wosen ntakahu wei eye ntakra de kura wo ma wonu hima ahene nananom no wo fa ase no mo wonom kwa na asante amamre ne abakose mo mutumi so mutumi kura abo nkuku wo wura mu e friend se kokose wono ena wonom ede ne ntakra yie ye nom ede eyeye afei ena opumso awura mu e wo Cyprians asodan ma wo mu ase wo de ani die ede amasafo ne otwedi ampon a otonsuo na obo awia ne yire Lady Julia no ani twetwe butwo okan ho na enei won de ani die ne ebu esefata ede ebre otwedi ampon eno no asante emfa wo mama mene emfa ni agro won de na se eno ntin opemso ewura so dem de nenso nchi ye ni kura no nenso eduru bra bi a afi ani die ne ebu esefata no no wo de ma otwedi ampon tete kwafa moa na afi udumtiriye no ema amamene ne amane esefata wo urade mu no eno nso ehya ase afi ena bibia a esefata e wo se ne ekoso aso dem ano eba na abeshase ekoso na Nyansapo subscribe na share na like na ji wadwen che fama abra ye ko na ye ko hwede ekoso e wo aso dem wi a ye aka no ye de ato amoso. His Royal Majesty Otumfuo Tutu II, our King, the Asantehene. With hearts of gratitude, we acknowledge the Lord's dealings in his life that has influenced positively Asantehene, our nation Ghana, and the world as a whole. Royal family. As we celebrate this Mass, we pray and hope that the good Lord will bless our King with long life, filled with
abundant grace, good health, prosperity, and exemplary leadership qualities and abilities. We trust that the Lord will bless one and all during this service. Asantehene On behalf of the House of Bishops of the Anglican Church, Ghana, we congratulate you on this special occasion, the 23rd anniversary of your enthronement to the Golden Stool. Scripture admonishes us to pray for you at all times. And so we join all our brothers and sisters, in fact from the whole Christian fraternity in Asante. I'm sure the Muslims are doing the same, and our traditionals, we all join to wish you long life, excellent health, and vitality, and more divine anointing to your kinship. It's important to note that kinship and anointing are intertwined. Kinship and anointing are intertwined. You can never be king except God anoints it. You can never sit on any royal stool except by the divine permission of the Most High. And so we want to thank God for this day. Like Samuel, some of us see him as prophet, priest, and king. You remember Baron Samuel, before the king came, he was a prophet, he was a priest. You became a prophet when God revealed some truth to him about Israel. And then later on, in fact, before he became prophet,
and priests. He was ruling the whole of Israel. And we are so appreciative of the gift that God gives to us and to you, including the theme for my short reflection this morning. The power to give thanks. And that's my theme. All gifts. I tell you what's in Africa. I mean, on it. Teach me. I tell you, a Bema or him home. That to me, a man is also now what I say. If you have your Nyansapo and the better I can use for 18. Many mama for you now, when you're coming now, you're not getting now, you're never and strength are mine. Because of me, kings reign and rulers make just peace. Rulers lead with my help, and nobles make right judgments. And I find the next point very, very critical. It says, I love all who love me, and those who search for me will surely find me. Happy are those who have the God of Jacob for their help, whose hope is in the Lord his God. Otumfuo, this morning we join you and the royal family to say, Onyame Aseda, Ayeye Town, and Tutu Town. If it's a chedi na chedi a page na fisro, if we hide that chain na ever. Otumfuo Queen Elizabeth at the 25th, at the 75th anniversary, had this to say. And she says, the teachings of Christ have served as my inner light, providing guidance and strength. The teachings of Christ have served as my inner light, providing guidance and strength. So we share the joy of our King this morning in this service of thanksgiving as a sign of God's favor on him personally and Asantehene collectively. My brothers and sisters, there is power in offering appreciation for things that we see as routine. And sometimes of things we see as routine, we see them, we do not take very strong cognizance of it. It becomes so popular, rather not popular, but it's so routine. Every morning to see light cars, you wake up, and then in the evening darkness comes. It becomes so routine that we do not think people to give thanks to the one who arranged it. It is so routine to think that, oh, this is the rainy season and rain comes. Giving thanks always for all things unto God and the Father. Giving thanks at all times. The second quotation is from 1 Thessalonians 5:18. He says, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. It is easy for us to get used to our blessings so much that we take them for granted. But we all must applaud our King for his initiative in every year. He's offering his time
the offering of his time, the offering of his resources, the mobilizing of his people to join hands and to say to God, we thank you, God, for another year. Let us all give a big clap offering to our King. It is the power that God has given to him to give thanks, to count his blessings and name them one by one, and then it serves as a point of encouragement to all of us. Never take anything for granted. The third point, giving thanks means acceptance. Acceptance. Who did the Yama Tutu? Now I done a seer. Obi Chowa, dear man, Trinsa, on Saturday party on them. And then the Yama Otumfuo was so. Now Osei, Esre, Onyami Animapo, said, and I'm off for the dinner. Another day has come. Do something new in our lives. Yesterday, another day. The day Radias said, Unyami ye apoko from Ediama ye, and Ediawaye, Bisadio Pebia, or Catherine Solomon, Bisadio Pebia. Now, Ebenezer, so shall it be. Amen. Will come to pass. Was it is not into God's presence. And finally, the letter S. We are secret. It is the only secret to God's favor. Giving thanks is the only secret to God's acceptance. Me first remember, Ohini David. Now, who say you guys? You know, Ohini David no Ohini. Now, Nyame akumada. Now, it was not for me. It was not just by chance. David, his sense of devotion, his sense of service, and the secret to his relationship with God was the fact that he didn't take God lightly. As some years here, David didn't have such a focus. Now, what was Israel? I said, Ukraine for the Russia for you. The Kroya, one of their friends, their money to the one. And now, one more control of Westia. And now, to say the Putin can not say, who come or who the winner on a come to a baby. And the David, they are continuing their troubles. Now, when I was ready to come to me, say me, Nyansapo Tv, I want to see your man. The soldier formed me in 90. Hey, mommy has come to me. And then we have the almost a kind of a giant who would be pulled up from the free. And yet, for your to cause fence to me. And the great difference. Nana, see, I won't come down. Yet, you and me. Hey, what way? Few weeks. Now, David shares it for you, and she is solo at the bar for the end. His commitment, his faith, his zeal in God was unshaken. Otumfuo every Otumfuo said the video will be the man pim and so
for Samri se wosha afei ene nyame asema ene nyame nipa bo de ba ye bebo aye ema Otumfuo na se de yi ekoso no abawie de adure yi de se wosha afei na ninti abrempon ene ekumi no mo ba ye no wo mo chiacha so hwe anim hanma ehu aba hima mpanyimfo bi mampon hene wo ho hima wo ho bechem hima e wo ho kokofu hima ena afei Kenya si abremu hima a wono no se wo ba santemantema no a otonso mienu ono so obi ohene ba edusipoku achempem hene no wona wadi kamo se wachia Lady Julia na wachia Otumfuo sisia ntuma na yefita saa enso na hia hene enso ena otoa so ma refi saa santemantema no saa ahemfo baanu ohene ba edusipoku achempem hene eni hia hene wono mu enso etumi no ewo so yie ba o ma dikai ede seda akoma Otumfuo afei ena asofo no enso eba na wono mu enso ede anidie ebre Otumfuo yesi emfa anidie emfa emade anidie eni ebu eseno sa pepepe de se de aduso no eye entia asofo no ena edu wo mu so a wono mu nso eguso a wono mu chiachia mako ane ayefe aso dem hanum broni beka se aye colorful ahanuma aye nika na aye akonoyia chese enya asempetwa se de ndika kan no ma ni nyina bepie mu hanum sanse ye wo mo gidi ewo bobomu asamoagya no mo nyina ewo hanum saa enso na amanyofo wo mo nyina ewo hanum ye wa ahemfo eninti na bitwo wo mo nyina ewo ha bishop Anglican safo no wono mo sofo panyini pa bishop pa santemantema anase Ghana mem hanum wono ena sesia mo se waba wo abechia na akra ebiso ni mo nkakra na yedene ekono enya asempetwa bra ntiene asodem hade eye nigisem na ene aseda ena obia eguso a yede eta Otumfuo achi na afi yede amotwedi ampon ne asre no se nadaroma wono ene obo ade nyina wono tumi nyina so ewo no manimfia papa obedi na obemmeye ansana obeton sa afre no na afi akotoa ne nananom ewo akura wako enim se obeye Asantehene odi kan a nimfie ebechen obia waba abetena asante akonya no so nam se Otumfuo Nyankopon ebo na chidom ntisa eni nyina ye hwehwe nse na be odi nimde enna botra obayi odi siesie Asantehene na de entoyi odi tuyi no obekoso waye ne saada na odi amaye ama asante akoso a na aye kokuku na aye kese se de ye hwehwe no ahima no kai no kokofu hima ena sisia edam so a odi asane ma revisa Asantemantem ha tumi so paye pa ese oyi Asantehene firi wonma ono eno hima otoso a oni wonma ohwe echiri a enye asempeto abra na echipe ene ibihu bechem hima ene mampon hima ewo honma Kenya se abremu hima wono so se de aka no ono otoso binsa ewo Asantemantem ma aba hima no no mu a eno so enye asempeto abra Otumfuo no no se de ni apade no se de be kan ensheda enye chenchenchen bi ka se simple no so no niema wo ba atese apodo yi se wo hwe ni Asantehene sika kokwa ya petia na ibuso na pe wo hwe ni Asantehene so be de wo chi ba wo so aye amponi wona obechi asisi na wache na koku se de ni kan de ko ma ni su ni ko de ni za pe na wo mo fojia de boni no oni na enda so antinahe ono ena ba ya sapone oni na atwa so ena na wugu ena wo ni na ya mi go wo ni na bantima no asafo ene wo mo keke ni na no ba Asantemantem ma ono hiye no se de kunya sampai ena mu so be mu asisi a ono so achene saban kwa mi kan no eno ma bo kokofu ima so a de dia sa bi twem a wo sa ekona ene Asantehene nse ono so abeto so say asabwa ene edi tan o kakra asabwa da ne ni a ene yi ono so aba se de ko kan ya akofra no hu sa wo bra ono ko ene tun sa edi ne be dia Asantehene wo di no no ono ko ene tun sa di wo Asantehene ene Asantehene o tell ni ma ato sante na eba aye yedie a Otumfuo na se ya ba dia o do be ku dia ode ba so ri na ashe na se da ni ekina ene Asantehene nti enema bibi eya atiye ebi mo eyi ni support ye ba gere no
ɛno ɛyɛ nam ntie no ɛne ade ɛbi ntwɛmu si no afei sɛ mo sɛ gampa a wotwa dua fitaa efi ne nkakan wɔ bia ɛne mara mfi sɛ Bible mu obi kɔda ase a ne nneɛma a wɔde kɔɔyɛ no anso Nyankopɔn ani san sɛ na ɛdi dɛm a ɔtwe na so nti ne sɛ ɔde ɔpomsoɔ nneɛma a wɔde ɛbaayɛ no a na sɛ ɔpomsoɔ nyɛ n'adwen sɛ saa abakwasɛm ɛda hɔ no ɔbɛkɔ no akotie mu nti ɛnɛ yie ne nneɛma no akɔ no a ɛfɛ bibi ɛbaayɛ biara no ɛyɛ ade a ɛsɛ ɛfata sɛ santimɛra ampa ɛne wɔ sɛ ɔde saa yɛyɛ di wɔde ba asɔɔdɛm a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnkyɛn na ɛna mo nigu so a mo hwɛ yi a abrempɔn ekunni nsɔrema ɛne asantema ntɛm adehye a wɔn ba yi bi no wɔn akyira sɛ wohwɛ asɔɔdɛm anoma aha abɔ mape ɛdɔm abɛyie paa yɛn kasa nipa aba kasa ɛdɔm abɛyie paa ɛnya asɛm ketewa ebinom da so agyina wɔn nan mu so a wɔn adi asa ebesi saa mmiri ya ɛboa na afei wɔn de aseda ɛde ama otwa di ampɔ ɛna fam ɛne wiase asetena ɛwɔ no abɔfra ne ɛwɔ no kora mpo bi nye mfinhyia 23 no na ɛna fam saa kampɛsɛ watena konwa so ɛnyɛ mfinhyia 23 maara mfi sɛ yɛ Appiah pem ahankron aduokron nkron mu abra a opoku ware ɛkɔ ekura no no ɔpemsoɔ ɛna sensensen kosi ne so a de ne di adeɛ sɛ Asantehene refiri hɔ ɛbesi na so pompon nsuo mu no suaye ɛde kyerɛ Asantehene sɛ osuo mu dosuo mu owia mu osuaye ɛyi adeɛ nko ano ɔbɛhyɛ mu kena no aboa ma Asantehene ayi kukurukuru no dwa ne nimfa ma Asante da a ogu so a wodi na hini ayi kukuruku a sɛdeɛ Asante agidi ne da hɔ na English broni mpo esuro Asante no yɛnko a research mu bi Asante manko a ɛna abɔ man Ghana no mu anoma ɛyɛ eku a wɔn ne akosi kɔkɔɔ te gyina yɛ na wɔn di ne sunku nimu agyi ne tuo ɛtotwene yɛ ɛma wɔn hu sɛ jiw saa wɔn ba yɛ mpa Asante manko a ɛna ne akosi kɔkɔɔ eku gyina yɛ saa atem amrado a na wɔgyina mu ɛde ma English ɔba ahema wɔn twa ntie na wɔn de kyerɛ sɛ wɔn ɛyɛ ɔkofo enti Asantehene sabia kronto ɛnyɛ ahenie bia kɛkɛ ɛnyɛ watra na bi kɛkɛ na emu ɛyɛ ahenie mu pie na emu oduro na ahenie ne ho abakwasɛm no ahyeta ɛwɔ wiase afa na nyinaa ɛno nti nyɛ nwanwa sɛ ewiase nyinaa no sɛ yɛka wɔn mo ahenie ɛso na yɛ kokuruku a wuyi a ɔba Ghana ha no a Asante nko a ɛna ewo mu a ɛnyɛ asɛm ketewa akyi nye bia ɛne ho a sɛ deɛ edi kaka no sɛ aboa bi sɛ ɔsɛn na wɔkyɛn no ɛne ntakrahu na wɔte sɛ anoma bresi ankɔre a otu a ne nsɛm no gyabu mu deɛ ɔpɛ no ɔyɛ asansa wɔde n'ani susu a ne nsaka na ɔfa nso a wɔde kyerɛ na wɔde twa mantimfi ɛde kyerɛ sɛ yiw me ne kɔtɔkɔhene me ne Asante kɔtɔkɔ Otumfuo Osei Tutu ɛnana ɛne me a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa asedana ɛna egu so a ɛkɔ so ɛwɔ asɔdɛm Nyansapo yɛsu egu so a yɛde yɛni edi akyire ɛde ɛma mo
for Musha, Yuguswa, Yewo, I saw them when Nyansapo. Dear dream, also open Swama Muswa, and so or quite the deep name na Wakwa Aqua J. Cominu, as I jump by Bo, Eddie Eguswa, and ye Asantehene cry. And no enemy here, Bishop Pennipa Anglican Safonina, one what in the Sebu Swa, or Bompire Slay Asada, means any Jenny at one day. We have 2 years to prepare a special block for the celebration of our Ghanaian Otumfuo 25th anniversary. My lords, especially the Bishop of Kumasi Diocese, and then also my own younger brother, the Archbishop of Ghana, whom, whenever we meet privately in Mambo,
In his name of God, with regard to the church hierarchy, led by Otumfuo, Chancellor, and the rest of the community, backed by our Otumfuo, holding up the flag, holding up the country to all. And not the least, I'm the Archbishop of Nyansapo. The crisis are there. The other sectors are attended. Without as experience and technique as effortless effort, the whole process will not come. So we thank all of you. Kindly clap for ourselves, the attendance, we thank you. Then of course, not in the least, when I take my right hand side, I can graciously see Ananam Please, without you, Asantehene does not exist. It is the female gender that holds Asantehene. Ananam do not for I'll emphasize and thank you. Otumfuo, it was only yesterday at Asantehene that out of the blue, our chairman, my old brother, the guy, announced that we should discuss each other and support our Tutu. I'm glad all of you are trying to do that. Some of the home are breaking this especially when I go and you are here. Thank you so much for joining me to honor the Tutu. And now, go to the government. I can see my regional minister over here. And one regional minister said, you've got to tell, you don't need me to tell them all his esteemed members of the Ashanti region. Security Council definitely. Please, to for this appreciation. But what is most important is security. Not only of the Asantehene, but of the whole Asantehene. It is important. It is very important. Because every day and night, and it gets us, it's a satisfaction. And consciously, the things about. So please, Regional Minister and the Security Council, I'm not saying you want efficiency, but you want more. Thank you, sir. I said our best was asking the heaven. Now, when and I saw something before, the church asked one guy and said, they were at the Tutu. And then, once you have to show you, and why am I? The moon in our last. I said, I'm can't wait on cousin. Because I can't feel you. That my first second step idea. I just said, Julia, the one I'm I know, Melody, when you first the 25th ceremony, I know you can one, that's how I was in our city. Church services, attendance, pastor statistics, we now wire. The more, what do you mean? The engagement of the Nyansapo is also a song. Hallelujah. I want to know where I have to do. If he's not going to come here, Papa, that is what was the stop? Now, I don't know. That's what the other side. They're running for a if he said peace, Sana, you see a regional minister, or any security council, that's the other project about as soon as you have when you have this matter, and
my loss, Temple, Otumfuo, kindly, Alamo, give a hand to the house. This is not to pacify them, and when one communicates with them, it means they must go to one eye, and then that's the thing that they that's what it is. We do appreciate the humans that you bring at the cause of God. Thank you, Pastor. Ghanaian, if we way back 2010, first time on African soil, South Africa, we have won FIFA football championship. The Papa goes now, what is that? So to the rest of the Otumfuo presidency appreciation today, the capacity. Senior Kai Abusu, we can share you. The mass ascended, go forth in peace to love and serve. ayofo sami se wo hwa na yesi dwumadi na ena yede eba ne wiye no sami asofo a wonmo ewo asode ma na edikanye na wonmo epi ansana wonu ewia Otumfuo atoaso na manhene ediso abrempon atoaso na afeyi womo maka no ediso makoma ne aba ahema na afeyi dwumadi no yede aba ewiye kra ewa asode ma no enye asem kitokra ampohene eka asem bi a yiri mfida osim fi aduonu num anyame ya no ebeto no na watwam abro so saa no efa no enya asem kitwa na wuni ba bia sa obekoso a obehwe se nyansapo kasamfoni yi maremfi etofom efirito ye befa ni apepa ho na ya amane nko ade a ye de aba betomani enya asem kitwa enti wudi ekoso a nafo ani edi echi eya abomode wo hye se ne be ya wunuanom a wono so wo wiase afana de binum nyamfa wono ani hu ne ekoso no wono so benya bie na wono ahwe subscribe etomu a onsaka na feinu jawadwenkyere eno so ehu hia pa e de emaye enti koso a nafo ani di nyansapo echi efa emaye se de ya hye mobo ya hye afiase no enya de mfinhia mpimienu eduonu nwi ede niema ebetoto fom ba bia mamra ni hye bia no ebekọ akofa na yede abremo ewo ehono mo
said you kind of Appiah and Yura and so EP Appiah na Yura EP. Actually, my dad say entakrani a friend say kokosese. Abu bi an hin to room. Oni di no ono ntakra ene dia edikra ahene enana. Edi kan echem no so ka ho echem na ayese papa kakaka.